Me mom watching and a good morning. Baby, I will be Pastor Love and I can say quickly, Mate, and I'm information be from on my TV, Net2 TV, yes. Say, or any Canada, Japan, I can say Pastor Love, Afre will be America. I can't actually say, nsema manasi ebeka on Net2 TV so nyina eye nokre na opese oba ho na obepa echew e won Net2 TV osisa asem we wote a enya nokre bia nim oso no me Pastor Love me mfere obi a wo America me ni obi a my friend wo America akasa asem no akire no na TM ha ne TM yi osofo bi okrom ha ye friend no Eric Boahen na Eric Boahen no oye makwada ya otaba menchen sa asofo Eric Boahen ye bonem na ne uche sa asofo no oye makwala bia na otaba menchen otaba me hompo ewofie na sa osofo yi ene frame na frame no se oben Canada Japan kakra na oko pacho ema osofo bio anka yebegu nanim ase ewo eye Net2 TV ne so na opese enka organize na mene ohene Canada Japan yeshia na nka me come side of story efa ansema manasi ebeka ye ne ho na so bema me akwanya na nka me so me de assign me ho a na me gitum so okay ne me nso na maka kire oman hene se one ohene Canada enkasa me ka oman hene a oye ejuma wo Adom TV awotane ohene Canada program na me de ato nanim se me pese me efane so na me ne ohene Canada Japan Asia no so okay to ama me bra no kra enso ye enasa osofo Boahen ya e friend Uche ebe frame se oben ohene Canada Japan kakra nti obetumi ama afane so ama betumi aben papa no ene na kasa ohene Canada Japan menine number menene nkasa ada me hu ne so no ogina ho ya na menene na bompu ne mpuda na enra me ho ebe no nan anwumrem ana osofo aye friend no Eric Boahen aye bonem nane Uche efre me se papa mene Honorable Canada Japan ne wafa asibi wo America eya adamfo onne nam ne so a ema bitimi ben ohene Canada Japan ekopa achew ma bazooka etino mesrese eka me fro na me de ono nso atoso na yakasa into a conference call osofo Eric Boahen ye conference call ene yakasa nipa na yaka ene ne kasa minimum no na de yaka ene se onipa ne kasa obefre ohene Canada Japan na waka che ne se metumi aba mpo na kama begina ma pachew ama asofo ni nyina ne nsensema ekoso anka me pachew ma asofo ni nyina ene nsema ekoso nam so enye problem se me yenya akwanya o papa nanim na me ne tenase ne kasa na me clear me side of story manasi ebeka ya eya trosem no a mi wiya said o kano metumi apacho ama asofo enkaye no na etu akotwene de etwene
ene yekasae no amode to so ebe 30 minutes ena osofo a friend wuche esa frame ka kire me se eye abranto ye ne kasa o US a oye Canada Japan ne ofa ase no afre no se eko hene Canada se yemra na 2 TV o na nka me hu no nam so ade asa oma ade enchi afi metiwa se ade bechi se enchi na nkrofo frame se ohene Canada Japan eti na 2 TV so se Pastor Lava frɛ obi ewa America se ensemo a Manasi ebeka o na 2 TV nyina ye nokre wagye atum enti oso oba be patcho adafo ene metiefo asemwe enya nokre menka bibia sa emfa nkyere uche awoyo sofo egboahin ana nadamfo a oneme ekasaye no se evidence bi ho mo mfamra menka bibia sa na emom ohene Canada Japan ofa ase no a ye conference call no so wa America no ono ne kan se sofo nka wuginam pacho ema sofo ni nyina kebeboa eninti sei na asem no etie na emom ohene Japan se bia omo akano asem foforo bi ena de akyerew ena ma won so ukotena na 2 TV eka sa enya nokre menyintu mu se Manasi okonkonsani wotorofo Manasi abonsam nyina aja Manasi obi oboni sirem no aka asem Manasi obi a ohunye ankobi na mehuni Manasi nensem obekaye no enokore ba akokore ebinim eninti menyintu mu se Manasi nsemo a obekaye nokore ohene Canada Japan adawroma menka sa asem no enkyere obi bia nti bia ye wrong information na wonyae obi a obeti sa voice share ema the whole world NTB oma ema dofo ene matamfo nyina omonte se menka bibia sa emfa nkyere enipa mumu bia se ohene Canada magye atum se mebepa echew ewa na 2 TV so enya nokre na menhyire obi a me mama watching ana good morning baby a obi a Pastor Love and say quickly mate and amenya information be from on my TV na 2 TV yes say ohene Canada Japan say Pastor Love afre obi wo America aka akire ni se nsema Manasi ebeka won na 2 TV so nyina eye nokre na opese oba ho na obepa echew ewon na 2 TV osisa asemwe wotia enya nokre bia nim oso no me Pastor Love me mfire obi a wo America me ni obi a my friend wo America akasa asem no akire no na tie me ha ne tie me ye osofo obi wo krom ha ye friend no Eric Boahen na Eric Boahen no oye makwada ya otaba me nchen sa asofo Eric Boahen ye bonem na ne uche sa asofo no oye makwala bia na otaba me nchen otaba me hompo ewofie na sa asofo yi ene frame na frame no se oben Canada Japan kakra na oko pacho ema osofo bio anka yebegu nanim ase ewo eye na 2 TV ne so na opese enka organize na mene ohene Canada Japan yeshia
nanka meka me side of story efa ansema manasi ebeka ye ne ho na so bema me akwanya nanka me so me de assign me ho a na me gitum so okay ne me nso na maka kire oman hene se one ohene Kennedy enkasa meka oman hene a oye ejuma wo Adom TV awotane ohene Kennedy program na me de ato nanim se me pese me efane so na me ne ohene Kennedy Japan Asia no so okay to ama me bra no kra enso ye enasa osofo egbo ahen ya e friend Uche ebe frame se oben ohene Kennedy Japan kakra nti obetumi ama afane so ama betumi aben papa no ene na kasa ohene Kennedy Japan menine number menene nkasa ada me hu ne so na ogina ho ya na menene na bompu ne mpuda na enra me ho ebe no nan anwumrem ana osofo aye friend Eric Boahen aye bone mrane Uche efre me se papa mene onabo Kennedy Japan ne wafa asibi wo America eya adamfo onne nam ne so a ema bitimi ben ohene Kennedy Japan ekopa achew ma bazooka etino mesrese eka me fro na me de ono nso atoso na yakasa into a conference call osofo Eric Boahen ye conference call ene yakasa nipa na yaka ene ne kasa minimu no na de yaka ene se onipa ne kasa obefre ohene Kennedy Japan na waka che ne se metumi aba mpo na kama begina ma pachew ama asofo ni nyina ne nsensema ekoso anka me pachew ma asofo ni nyina ene nsema ekoso nam so enye problem se mi yenya akwanya o papa nanim na me ne tenase ne kasa na me clear me side of story a manasi ebeka ya eya trosem no a mi wiya said the okano metimi apachew ama asofo enkaye no na etu akotwene de etwene ene ekasae no amode to so ebe 30 minutes ena osofo aye friend Uche esa frame ka kire me se eye abranto ye ne kasa o US a oye Kennedy Japan ne wafa ase no afre no se eko ohene Kennedy se yemra na 2 TV o na nka me hu no nam so ade asa oma ade enchi afi metiwa se ade bechi se enchi na nkrofo frame se ohene Kennedy Japan eti na 2 TV so se Pastor Lava frɛ obi ewa America se ensemo a manasi ebeka o na 2 TV nyina ye nokre wagye atum enti oso oba be pachew adafo ene matiefo asemwe enya nokre menka bibia sa emfa nkyere Uche a oye osofo Boahen ana nadamfo a oneme ekasa ye no se evidence bi ho mo mfamra menka bibia sa na emom ohene Kennedy Japan ofa ase no a ye conference call na so wa America no ono ne kan se sofo nka uginam pachew ema sofo ni nyina kebeboa eninti sei na asem no etie na emom ohene Japan se bia omo akano asem foforo bi ena de a kirew ena ma won so okotena na 2 TV eka sa enya nokre menyintu mu se manasi okonkonsani wotorofo manasi abonsam nyina agya manasi
obi oboni sirem no aka asem manasi obi a ohunye ankobi na mehuni manasi ne nsem obekaye no enokore ba akokore ebinim ene ntimenyi ntumu se manasi nsem a obekaye nokore oyene Canada Japan adawroma menka asa asem no enkyere obi bia nti bia ye wrong information na wonyae obi a obeti sa voice share ema the whole world NTB oma ema dofo ene matamfo nyina omonte se menka bibia sa emfa nkyere enipa mumu bia se oyene Canada magye atum se mebepa echew e wona 2 TV so enya nokre amen shiro.